Abusua eye konfo Baseneadi eye Bonse Tano Bosomfoɔ na kyese odi kuni anim a omodi amamre enom amamre na de wo mu ne se eba se kuni ebedi kuda pauku a aya na odi kan edi bayre eno na Bonse Tano edi kan. Our cherished viewers, I welcome you to Agyemang TV. This is your favorite darling boy, Agyemang. And if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comment. Se o hwa eye Bonse Tano eye na Baseneadi na kyese oye Bosomfoɔ esan eye konfo at the same time o hwe konfo Baseneadi a ye kan konfo ba anasa konfo mo nkwazamanu anasa mo kan ha o manyi pa dia na eye konfo Baseneadi konfo bia ni ha o kan ha a oye konfo ba anasa o nkwazamanu a wanyi echen konfo Baseneadi e wa akomu ani nti oye konfo hima a kyese ye kan asema anaje ebebo ye na Bonse Tano eye busum a ewo sika na unim se ye kata no bosom bia eye sika tano na ye wo Bonse Tano asana ye wo eye takra tabensa ene tumpuru kwajo akyese busum ni asa kodo mo eye nkransa ene punu emantem he nyina de ka omu konfo pa ana konfo pani pa eba mma ne mu a eye Bonse Tano Bosomfoɔ eye na Baseneadi wakom ache ndwinhyia ene ndwinhyia bibi gidi se na ye mu bimpo na ye wo bra na Baseneadi bidi ade se Bonse Tano konfo na se Bosomfoɔ na eba kuni afahye mu a aya na owo bibi sonkon ewom nti abiri nyina se kuni etu monten so na oya amamane amane a aya na Bonse Tano enso ewo mu chefa pa we na kuni edi bayre na oma mbemfo aduane na ni abayi di no Bonse Tano edi kan ede no fa ekuru no emonten so eniti a Kranka na eye fie bia ewo Kranka esefata se eye kuni Bosomfoɔ na Owusu Agyemang anase kuni bosom no edwom na edi bayre na oya amane no saa fie no wom edi amamre ne amane a ese na efata na we na Bonse Tano enso egusu a ode spiritual dance anase sa a eye sunsun wasa eji kuni papa na otwasa edi nanim wo hwa mamre no efe na Baseneadi eyi papa enso huna baginse ebia oya pepa anase nanim baby onye ni wanyim papa a kyese o ka benfo mani mema abom akyere mo yi wa komo a ene obi nipa nsa ekyira ho ana ha obeka hu bi na ene se suma na no so na amana ko ya ko se otimi twa ne ho tsa pepa papa akomo fufuro na eka na Baseneadi a base sunsun bi aba so anabusum bi no fi ana opese otubusum bi a ya otumi nya wo na otimi eche busum etina ya wo mu nti se sunsun bi anabusum bi esene obi na opese wonche no emfa saa sunsun entina ya wo mu na enya ginaye a obegina so bom paye ne no adi nta ho dia na eniye konfo Baseneadi edi nti pa na se wo hwa eye na Owusu Agyemang na tini dwama odi amamre ne amane egu kwan mu na akyesa mpa kuni bosom ewa amamre ne amane mesrew se beji bre na konfo Baseneadi anwade ene asa hodo sunsun mu asa hodo a odi atufam se de beya penin se titi bibi ka bibi kire ensu bibi bi atu ekutuku mu penin ka bibi se wo refi krom ya ben ya na wo ya edwobo ase nti ena pemampem ya fatu ya huzo se edisua chinchirinchi pa ebebra ya hwefo ewo pemampem TV so nti ha ka mamre na ya fi se wo peka na mamre kotin a enkwansu ayen sone so dia
ɛne deɛ w'ani akyerɛ ɛyɛ Pema Pin TV. Mmerepam yɛbɛtwe abɛn ɛyɛ Nana Baseneadi anaa Kɔmfo Baseneadi na tete adomasɛm a kyɛ sɛ wadi akyiri firi titintrede bɔrebɔrebɔ adeɛ ɛbɛpem ɛnɛ no wama yɛ emu nimdeɛ ne emu nkyerɛkyerɛ ama so ada hɔ.
Deba. Aí eu já ia abrir a porta.